brother. Biakuyo, and then to Wasiakwa, Biakuyo, I'm halfway, and then to Wasiakwa. Some brother, Biakuyo, and then to Wasiakwa, Biakuyo, I'm halfway, and then to Wasiakwa. Okoman Radio. Okoman Radio. Alright, PK Yamu as was be a queen and into Boasian Queen. I come to best at the news, and I don't do abonnés or so. Kwame, yeah, might hear from Remona, MCA, course, people, Baba. Also, let me have 0551 667755 0551 667755 and I says 0270191971. Now also persuading some back with to drive it to the ato. Say as from your body, yen say a benumano, a saying nya to Jebua, now you come at 8 a.m. yesterday, and ye mukasabidia, any at the stre, cotosre, any chopper, nananum, and when not to two and yoma, and never intimate and ye kama. Kwame yenya sumja na fedie. Sumja ba na etwa de nyina tiawa. Asumdwe ya say Yesu Kristo kura kono say asumdwe na mede jamo asumdwe na mede jamo enti ye besre say asumdwe nu amu na ye be kasa e de afa na ho na ye be kasa e de afa say nananom ene man tiasema ko apma hwe na asumdwe no eni ahim asumdwe eni ahim mpeja ne say World Cup na say African Cup no na ade nyina ento ye aha yase okapma ba ko be na ewo ene okropon ba ko penso ena yewo yeah oh yeah em say PK Yamu asemo kan so etwasum because so atie na yare say wo akwanya self 0551 667755 and 0270191971 now so wodo anu sem atugwa na ayekama me bacho anopa within baby afrefi Ofamina no ye Mrs. Royal Nation. No ye anopa nkoma ye di fo anotumbi. Papa, asama wa kan say ye hian kan bom. Eye me de papa. Nkan bom ani ye hian ani mpai bo. Na me na nem from na wona abontin a wo ya mpanyimfo no. Unyame sakra won. Asama no wo kan. No ya no pay that se no so wanu ham also bet me afre 0551 667755 and 0270191971 asem no kre e ba kope asem ne da ho yenim asem ne pa ene enwonwan fa ho na we na kwaka we na yes na ti Okoman na adwuma den kwada wo krom ha ya umpani toto nyampie kan se mfata na enkabo no ba wi afi ubeye den enti sine okan yakopon sakra san kwada no na ohunu se yedie ene kabom ene asumdwe eno ene mpaibo na yedetena omanmu na yetimi atumpon kwamna no yen sem okan ya abrebi na ye ama yesemi ya naija meko gina afa bi na opanyin ba ko
ɛne na mesɔre ha na mesɔre yɛwi adeɛ nyinaa na agya yɛpanyin baako frɛ yɛ afei mehu papa yi a me na mafa report yi ame kɔ hama yi so mmra wada romɔde ne baabi afrɛ fi Bacha odi ne baabi afrɛ fi Ebru station Bacha wo so di ne sɛn ACP Mikasa fi Ebru station ACP anapoye mo achi ete uka che ACP sheho manko monko yi chama na mo so ma po mu today yehu adaroma yeti ase ye bo ma ba so ni da se ne ye kan adwuma pa mo ye de bu aga na man na okafuma nyina onyame enka mo ho kakra me so meka ne se anopa mi tie mo asem no mani age ho papa inkabom ya ade nyina okafuma yɛbɛsrɛ wɔn a wɔka ɛbɛbu wɔn a wɔhyɛ egyina wɔn ma yɛ nyinaa yɛnka yɛn ho mmom sɛ yɛfunu mu ade na yɛmpere okuapema yie ne titiriw ne kuropɔn yɛnhwɛ kuropɔn kankɔ na nkanyɛ sɛ na yɛpɛ yɛn ho ni yɛsrɛ sɛ wɔn ma yɛ nyinaa yɛnka yɛn ho mmom na yɛn a yɛyɛ mmɔfra wɔ mu no yɛmfa nidi ma wɔn a nidi yɛsɛ wɔn yɛmfa nidi ma wɔn a nidi yɛsɛ wɔn sɛbe mpanin a yɛso wɔn ho pe no ebi anka yɛn papa ɛwɔ yɛ abusua mu anka yɛpɛ ana yɛn wɔfa ɛwɔ yɛ abusua mu anka yɛpɛ yɛbɛsrɛ benkum ne nifa nyinaa wɔma yɛn nyinaa yɛfa kodie ngu fam na yɛnka yɛn ho mmom na yɛmpere okuapeman kankɔ na yɛmma okuapeman ɛnyɛ krabɛhwɛ sɛnea bere bi a atwa mu no ACP we dey fache wo line akọ ofa maso wonso betimi aka bi yo wo fa ma chen ya de na yo we dey stre se nkabom na ne ye hwehwe ene ye mofa na ye ya ompanyin fo no ye stre wo ma me panyin se untumi nkogina bonten kan sebe why na wo se butoku a ye stre sa ya oni nyina no ni nyina tuntwa na ye mmɔ mpa ite Onyankopɔn bɛka obiara akoma na bibia bɛkɔ dwulu no kwa ma fa ne ntoma fɛfra da wase afa ma so nsa na pɛ ye da wase ACP ye da wase wanu du sem wanu hwam MC Muna ofa ma so fatisi mo so betimi afrɛ 0551667755 and 0270191971 san sɛ asɛm no edika wɔsia na yɛka wɔse ayɛ sɛ wɔfa asinanti kuro sɛ wumia na wamia ne ya wɔfa asi na yete umia de so ene ya okam entu be ne de wɔse mia ne ne ka asɛm ne da wanim edamanim ɛhaw yɛn ene amampuntuo ekwakyirikyirikyiri ene onu nu agina odi nkɔmɔkra unim ne onyini ni ɛna na ne we mu gina hɔ ɛna we ne we gina hɔ na da bia me kase enei be kwedi fatana ne fatana ko no wohwɛ abasobo ahodoɔ ene emran de bo ahene ahemfo na dodo na ayɛ emari nsɛm a mu diye na kwasi akufu na wada Roma enei o first test ni o gazeti o ajebo na agenya beduru ye hwɛ kwan be faso na obeka nkabom no aye ka no beka man nyina bom no eye first test wada Roma baabia wo fa ebe ye bia baabia wo de wo to enkrafa broni se olive branch bia wo to kwa ebe ye no ye masa mpani ni adefo ni aka bia omufo no emremu na intimi enuma sumdwe boa ebeboa pa enti ni nyina ye twen so betimi afrɛ 0551667755 and 0270191971 Okoman Radio. Okoman Radio.
so. Which one going to come out of why I say when I continue. If you take a them up away, them up on some brother. Yakio. And then to was young, Yakio. I'm halfway, and then to was young. Okoman Radio. Some brother, Yakio, and then to pass Yakio, I'm halfway, and then to pass Okoman Radio. Okoman Radio. Hello. Anapoyeka hamane so na ne honorable Pebi oni assemblyman ebo aprede na da memna dai se fida na da be na fida no accident bi esi ho no sa aprede kwan no aprede to so manya kwan no ne aye death trap sana me de metimi aka no ba bia meti kakra esekwansia kakra esekwansia na no fida akwansia esi ye nipa eka mu no eye nipa beboro enkron MC nipa enkron nyina kanana ene omakam ente yesese yentie anamo a mpani atu na no meko so manya editina papa yi mekobi na yeba no yekoefa credit latte eni se yikuma na esi dodowa yeba na mso yemfa ni se na yemhwe bright enti yedu na eso mugina ho a ani brabaro chamse nipa nkrum tie nei honorable MP abase be ya kwan yensi no na actually ne yehwe re-engineering enti honorable Pebi oti enka no pa yemo achi honorable oti enka yemo achi oh honorable Pebi I think he's on the line. I don't know why he's not getting on. And honorable Pebi assembly member ewo kwame na no em say unya kwanya ne mpani ko ebo apro kakra den na muhui yekodu ho na chese nipa no omasisa omo de omo ko ebi ko so menya ho no ebi besin ko eye mampon na mi say ono so na oni hospital me no ho tete kwasha na mbajo mampo tete kwashi hospital na so dava ni so onim kwan so saa onim kwan so saa nti em say odu ho no na chese nsem ma menfa honorable Pebi oti enka e mo achi Yeah, brother. na po me today Na mi adumo yo na no me da me beto wo kwan ne so aprede eye kronimu abesane na do ani akire so manya no odaroma sani azenti sisi ho no bro ne bekas azent prone area eye death trap say anamo ben na mo ne MP ni pani dwen ho no mo fa so sisi ana no kre na aprede so manya road no make me aka say drivers na fast no enta nya ahweyi o hono mo do speeding na san people ne ya kan nti esa so mo hwe akra ne ya ka hono mo no ono dambotwe say me friend no azin bi besi bia no me mo ma sote nti ono so say sad dia na say drivers no still ya kan bia o mu fi na say sa no be kunkum nkrofo no dia na esa da nka yan block kwan ne kra maka bia mfa ho biom until sempre for be ye bibia fa ho won ndi ma DC barrier amount barrier on mo ndi no sorry you see that I say wa wo be bia wo su load a wonnim kwan so no nim ho wonnim won mo kra wo ba na obedu ope ni assign ni amwa ko fa du krom kwan ni mom because ya nyane sa ni this one na ya too much
They say the other say you be here na say kwan no sia na masi no nti obia enkofa adukrom mo the signboard so as a diversion ebia go back to adukrom mo the bibi says yo patron say yen fa bibi say si ho ya ansa cause I didn't see Friday no so to ye pa and Saturday Sunday ni na say sorry omo ye say nduma na e kan kan no say that merjuma nti ende Monday ni I see ebeye na the BS adukrom na ye dibi so aba pred ya no na fi ya block kwan ne kura ene de obi entimi mfa so kura biom until sempen fo be hu bibi ansa na se na fi de bia tum de no ka se kura mda so gina beri ya no kura ya makas ni bi san o mati akofa adukrom na musi hai ne ho behia semu kosi ono me wo isomanya ho no so se be ya obi mfa ho ameduru ha ansa na wa manasan akofa na chi ne atrese se si ane de ye nsi no kra yansa ba se ba si si na nkasa de a ye be ko si so manya de no ni esi apre de anu so de no ibi de so ofi so manya na oba obedu on ma o ba bedu on no akwan na block wa nkasa kra se na akwan de nya de obetin afa huntu we sen wachi akofa adukrom ofi apre de so kwa o ba bedu apre no so ni esi no ndano so enyo obi kwa be ka cho se ye si kwan no wa kra obeda ho asa akofa adukrom na sana si ano ye rabe ye no na abane say someone highways folding towns as a kwan no akoye highway enti anye bia enejo money highway folding komo se be ya mo betimi anya sa tumi anase kwanya ne samo kokotu akoje order na matimi asinu mo adwen no ho pacho ya adwen ho na nesi ana etene se honorable Dambochi di hu duma so amai eni ndi na yemfa anote ni mbesi ni yansa no any DC omunya ne urban roads ni highways di hu nkoma na efe ya besi no nti omunya wie pe na say ebe ya de ebe official ni oma de lateral to say there say gravel so say there no da besi kwan na block kwan na ansa nti the see a omunya omumpe fo di hu nkoma na de ya block ya ansa ebe ya ni amount o anu udu on mani aka cho say senwachi no senwachi na drivers ndudu ana so ya ka cho mo pe omo senwachi no makofa adukrom na passengers no so no omunya adu an ma passenger say passenger car me kama omu nyina te say drivers ni ku omo drivers ni ku omo because o hwe ni see Friday ya over speed a man for stop on Nifa junction a man for taxi driver for stop on e kwan so ni emu bia wa mfi ni say drivers no na say metumi agina aka say drivers ni ku omo edi nya aka ne saa pe passengers na nkasa kura timi catch drivers ne say ene say the Honda no go fa adukrom dey see asana ya no na efida ne de ne boemu kakra okwa na question esi den fiada no around 1:30 that way one more kono one man amnya call you ko no kre na say car na ko sam na num last cave wasane ni nyina wi then the last cave no dey want me ntwa cave no do mo ko sam na num a say bufa so mean doing kind do e bufa so but e bufa so pa man krofo prepare bi mu nsem abubu ebi mu nam abubu ebi mu tia pipe car no kra ko si ebi so ebi fi car mu to for ma car ne sa e ko mia ne tare for ma ye ma car ne so ase ne yetumi ayi o ma fi car na se ene at sport ne de hwa de ne mani mani hu ye e ma tre o mu nyina wu at sport e se je kro obi kra nka bi mo frank tenkete ka ho ba ya men cha de mo frank ne de omu pray so omu bia yante so omu bia ewu ne mo mpanyinfo ne mom na hospital worm na na de mete se omu se 3 ewu hospital wo ni na se ye kan nyina buma e ko akoye nine ne mo at sport ne de 6 ne wu on mo omu mu on ma 6 ne fi mu ida sana Friday ni si ya no yo honorable anape beda wase na ye de ani adi achi ne besi bia no na wa ma yaso atintu ye driver ne na utie ya matina ne dika ze Okoman radio minim se platform fotie nkan fotie du ati na mepa mo cho se o ma so nam de afam se apre de kwan no enya apre de kwan ko aye akuafum kwan bia wo be akuafum a wo be fu pepo o koso a wo sane nti baby a driver ni bi oni mo akuafum no oba on fa nje ni tiri mu se pepo so no oba
or Saneswa or Beton of Wasi. Emanin Yan was with Nimuquine too much into a genecadi. Ted being one my genedi. Santi Jacadi and Cacab monochrome in Canto from that. The sign say a car dear. So almost an Munya Botre. So Munya Botre almost signing a prayer before ya. Cabinet shows a quenchia privacy. Was the only from our hair, could be a crane accident or before you said that. Didn't I all one in accident? It's a movie do Alma, a bit promoter say, or Munya Botre. No more Munqua, in here, no one finds Sanapono, and may assume dream. Damasi. Honorable Pay, you better see, and no brain or that. Honorable Pebby, a assembly member, a predi, Kwame, Udia. I did a cool. As I say, no, send a canon, we are driving in Napasuko Sumania, Miss Row, no affair, a ducrum. Na wakwakwudi unkomo na wasana na se open one of latte na and also what answer na kona yes film honorable Daniel Kenneth matesa wa ba mo akwaba akwanso dia ade bebre nti honorable miento nka honorable nkonwa bi gunsuo mu egu awiam gunsuo mu wani mu ba bi e kwa daroma manenko ni gu anim ho no wadaroma ba bi e kwa manenko ankonso a wodan ye hu se omo pagya ba bi kwan wo ba bi ase nkonwa no na de enso gu so no ebe wi ase no be kotam ebe pro na ahwe de ne daso na fomi kana daso nso ebe huhuru ebe se wadaroma enko ba bi ese ko we de chopa ya hu se gu obe ekobusumini wadaroma ba bi nkonwa na ekobia school fo nkonwa enko na gu awiemu na enso to gu so awie boso no ebe wi ase no na akoye square one asem wadaroma mo akwaba so aba miente nka ayo wetu ya che bi so anka ne enka de ama ayi ye we you to wadaroma ka che no che jeja wadaroma ayi ye hia bi e de ma Anglican for ne ayi ye nuanom ewo me anka me feature ayi junior school for asa de nyina tumi akonka unze aja eno nso ba bi ankonwa ne se unze car white bi si ho matisa so bi na dia yeah abrante ba akwa ya de pa ye biako school bi ho ma ya tunu dinsa biako Methodist for special education for na Methodist for ne kram Ghana nyina no mukra saade ne pa na abrante ba akon o tradu krum ho a unya NGO bi di chomo nim se omu hia ka na ja ko hwe ka no o ya wa ya de abrante na ya de papa na ya tise ese insure ne twitwa ne ye ne saa ne manyina kama ene ye koto sre o krempanyifo especially edu krom empanyifo a ye de saa de nyina ato mo anim omo nyina meboa na ka no fi ase nya adwuma na emofra no se be fa KG4 ene ye bi akofo no ene wo mo a se be mo ko school ho na mo wo apem potem ho no be fa o we de ani se ka sa kwatiri kwa ai Methodist for mo fam hunyim yeah mo fam hunyim na mo Methodist for aja ke bi se mo fam hunyim one day mo bo afọ said ya so mo ye we nye catechist appreciation day ni ayi mama ne papa sem immediately Methodist for bonya ka ni free anya so a mo fam me na me so fam ko ni nkwi ba bi se mi ntimi twitwa ara pa ye chia mama Editina mama Tina ene ni kunu uncle Edi nano memene da na yekoyi ewo dodoa that the first time very nice town and yekoyi nti osano pay oda mpanifo so Okoman radio oso da ase edi esi ni kaja eni aseda osi MC Honorable Barima Asiedu Sapon Labi Sapon MC oso da was GPR chairman Papa Afro oso hunu wani mo ho and district pastor Church of Pentecost Reverend Nathaniel Auntie Grace pastor in charge also there was papa Reverend Champion also Grace or say as any been come Mr. and Mrs. Abofe also so da mase papa any odo amobede and the Church of Pentecost Akropon district and English assembly na or say odamase and a Grace congregation any the entire Akropon township as that can see and come my queens antikoko so odawase to be a call Editina papa ye ni bi e wo so manya no osano pa me fast da kese e ma ye Mr. Yes Ajiman o say anopai ai tesika osano pa o da manyina se san se ontimi kwa fiefie mu na so ogina Okoman so kan na obi ate Kwame akamiti na ya sorry so ntia sorry so na fa wa yi ne to as na Kwame meto we we ni na ai ene na no pa ye de besi ye kwei wototo ba yi a ubenya abasobodie na onambia no aye
anunyam se kese di amount te mo amoma na mo twa mpanifo poa kroma ya wom to to nyampia kansa me fata no da so adwam na city enyumi na da ba bia no fa ya adwuma ebeboa kwa me o Naja wo timbe wo hasa na kotokwa kwa me me Ghana ni ba na on support yi Asase aban aban mre aban hasa ko jimi ensa o ewo ayi be mali ho wa na Africa was a ho abayi 3 entino yo mu yakọ ana go se na ntachi ka se Ghana ne ayi no kotoko ne has player ne ye pa ne ya ton to be cause ne okobo team be ko no e ball ho no go tia o bani afri ma ti say $400,000 bi kura ba a to gbese no onye ai nti has nti anukura ka na kwa me di wo hu fam kura wo kwa me dampe wo has managing director ena ye did that ya sorry me did Kofi Ansong Baffuor KB me ne Kwame Ohene da ko Listowell Safomafo and pa kwese je courage man ene Listowell Kwame Ohene da ko medical bond da na Edmond Williams and pa bonyina asaka se nkoma me sorry si na Kwame Imperi the finest or the adwuma ene to aso amawo. And an 97.1 FM is rocking. We are blazing. Yapo mabaso ni eduma pa o eri aboa o man Ghana eni eduma man singna Okoman Kasa, Okoman Radio 97.1. Cause the bunch to eat from the incinerator. Offering young Ketupa or born branchy or LA. Chamba Pampana, that chibi when the man go